Akɔnɔbea. Na wo yɛ dɛ. Nananom adom na wo sɛ. Nananom adom. Sɛ ne deɛ w'anim te ɛyɛ ma me. Oh, adɛn na ayɛ a wokasa? Sɛ suban a wodan no de kyerɛ me yi nti no, ɛnɛ w'anim yɛ me serɛserɛ dodo. Aboagye nhyɛ aseɛ. Why? Fa no sei a, why? Akɔnɔ. Ɛde asɛm. W'asɛm a mpɛ sɛ meka kyerɛ wo. Ɛde asɛm bɛn? Ɛnɛ me ara ankasa mepɛ sɛ mesɛ si so pi. Ɛsɛ si so bi. Ɔdɔ a mewɔ ma wo no, ɛyɛ ɔdɔ kann o, Akɔnɔbea. Nkosi da bɛn na wobɛte m'ase? Mpo sɛ owuo koraa na ɛse memfa me ti ngye a, wo nti mede me ti bɛgye. Wei kyerɛ ɔdɔ a mewɔ ma wo, Akɔnɔbea. Asɛm a mereka yi, nananom nyinaa bɛdi me adanseɛ sɛ nyɛ ntorɔ na meretwa. Wote m'ase a, ɛbɛboa yɛn mmienu nyinaa. Akɔnnɔ deɛ mekasa ho. Ɔdɔ a mewɔ ma wo no, ɛsɛ sɛ ɔdomankoma wuo na ɛbɛtumi atete yɛn ntam. Anaasɛ ɛsɛ sɛ ɔdomankoma wuo na ɛba bɛfa me akɔ. Asɛm a mereka kyerɛ wo, dwen ho. Mpanimfoɔ, Ɔhene, yɛtie aburu. Yɛatena ase, yɛbobɔ nsɛm no ho ara bebree. Deɛ nneɛma si kɔ no, Mɛhyɛ mo na moatu anammɔn akɔ mo akɔmfoɔ hɔ, na moakɔbisa asɛm no pomasiberɛ ama me. Mentumi ntena ase ma me manfoɔ nhye. Sɛ mebɛtena ase ma amanfoɔ adi amia sei, na ɛhene no a medi no, medi no sɛn? Deɛ asisi no, ani yɛ nyan. Menhuu bi da. Ɛyɛ mo nyinaa mo so moanim nsɛm. Nokwa. Nti meba abɛtena ase ahwɛ ma nneɛma yi asi me kuro yi abɔ. Daabi da. Ma daakye bi no mekɔ no, nkyirimma abɛbɔ me din bɔne. Daabi da. Mɛsrɛ mo, yɛtu apɔ no a, montu anammɔn nkɔ mo akɔfoɔ hɔ. Sɛ mese mo mmra ne hɔ mmɛbisa no deɛ asie no, mpo masi berɛ. Piaa! Nokwa, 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 Nana, nokwa. fa da no ma me deɛ menkɔ bi. Mentumi nkɔ. Nana, kankanhini Hɛ! aka me. Nana kaka hia ka me kyɛ nyɛ m'ani so biri me. Na dɛ woteam saa wonhu bi Hɛ! da. Yɛ wura kasa no. Na kyerɛ sɛ agya se mentwa w'ano o. Kakahini ka wa dase brɛ wada wo ma wonya nkwan a ɛhye a wonom yɛ anadwo na akum buro no. Ɔhu sɛ yɛka sɛ wade a yɛ a na ayɛ ɔsɛ yɛka w'anim. Nyɛ sɛ bia yɛka w'anim o na mmom woyie nea ɛhwehwɛ. Kontire, kaka hia ka me m'ani so biri me nom kɔ ɛhye. Kontire, Awareɛ wo wo yere kɔɛ waba wo yere kɔɛ na sei nie. Ɛ, yɛwura, obuo ne anidie kwa so, sɛ me mahyɛ bɔ sɛ mɛsom wo na masɔ wo nokware mu no, mensoma wo so na menyi w'ase atwedeɛ no. Yɛwura, yɛrebɛyɛ ara, na nka aka me. Nanso sɛ mese meresom wo na masom kuro yi nti, mema me nsa so sɛ mɛkɔ wo som ano. Wobɛwu. Me wura, Ɔdaroma, benkum na no kɔkɔ twea. Kakahini keteketekete wei, aboa ketekete wei nti na daabi o, w'ano ne kakahini deɛ he na ɛya? Ha, sɛ m'ani so kyi, w'akyi na ekyi ekyi o, w'akyi, w'apampam na ekyi o, wobɛkɔ, dom me nkɔ. Na, n'akontire. Gyase. Meba o, yɛba koraa no, mete sɛ wo se aboa bi koraa Hwɛ! nso aka wo, na ɛde Ɔdɛfo, aboa mpo. onini bi a ɔ, yɛka n'asɛm akankaka nafo wei. Ɛhɛn. Ti ɔ ɔ ɔ ɔbɛmene me anim nti mekɔ m'akyi sɛ do. Ɛhɛn. Makɔtɔ tutu mmam. Tutu mɛ. Tutu mɛ aka me papapapapa. Ɛsɛ tutu mɛ aka wo. Ɔ mɛkɔtɔ wɔn mu. Ii, due, Nifa. kafra, sɛdeɛ me nso akatakyire abɔ me yi. Eti me wura sɛ wokura ntutu mɛ nso aka wo no wobɛyɛ dɛn? Yɛkɔ. Ɔdɛfoɔ kasa aba wo ano. Dabi. Yɛahyɛ yɛahyɛ bɔ sɛ yɛ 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 Yɛbɛsom nsuo mu yɛ o hene no. yɛbɛsom yɛ hene. Ne yɛn Anaa akasa. yɛsom wo awu. Yɛwura, yɛsom wo. Yɛtete koraa yɛwura, wo wakasa no yɛbɛkɔ. Akatakyire koraa bɔɔ me koraa mpo. Yɛwura, adaroma, ɔpɛgya mu ne apɛgya mu. Yɛwura sɔdeɛ o. Ahenkan. Ada bi asɛm. Yɛabɛtena hɔ, woayɛ bosaa saa. Wonkasa me ho, adɛn asɛm bɛn? Gyapong, asɛm bi na meredwene ho o. Ɛyɛ asɛm bɛn? Sɛ meyɛ adehyeɛ a, wo nso papa yɛ nana wɔ ahemfie a da biara yɛgyinagyina sɛ obi koraa hu kɔka kyerɛ wo papa anaa me papa a, ɛdeɛ ba adwene koraa na wɔbɛdwene afa yɛn ho. Mm, Gyapoma, nti me deɛ mayɛ m'adwene sɛ me deɛ nka mpɛ sɛ meba fie ɛde bɛto papa anim. Ahenkan. Gyapoma. Wopɛ sɛ ɔbɛyɛ dɛn? Pɛ sɛ meba fie a mede bɛto papa anim. Yɛgyinagyina abɔnten no deɛ, ɛnyɛ fɛ, ɛmfata yɛn. Ahenkan. Deɛ ɔreka no deɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ, nanso mesrɛ wo, nnya nnuru hɔ. Ɛberɛ nso koraa. Ei, na sisi a wopɛ sɛ woba fie, na wonim sɛ ɔyɛ saa wode me to asɛm mu. Hmm? Ahenkan, wo deɛ mesrɛ wo. Ɛwɔ mu sɛ deɛ ɛyɛ no, ɛnyɛ ne kwan so, nanso mɛsrɛ wo sɛ yɛnya berɛ kakra. Wate? Yɛma yɛn ho berɛ kakra. Sane sɛ ɛwɔ anim dodo, asɛ yɛpere yɛn ho mpakyɛw, wate? Gyapoma, sɛ wowɔ fie na amma mma, adɛn na wo deɛ woma me hɔ? Ei! Memmra wo fie. Ahenkan, nti meba na mebɛto wo papa a, asɛm bɛn na mɛka? Asɛm bɛn na wobɛka yɛ sɛ, ɛnyɛ sɛ Nana mehwɛ Ahenkan. Sɛ ɔnyɛ me dɛn? Sɛ deɛ nti a wobɛhwɛ me deɛ wo tirim. Ei, na wɔ asɛm a woka yi, woate bi da? Meba, Nana mpakyɛw, mekyia wo o. Me deɛ nka mebɛhwehwɛ Ahenkan, mebɛfrɛ no ne akɔdi agorɔ. Anaa asɛm bɛn na merekɔka? Mesrɛ wo, mesrɛ wo, yɛmma yɛn ho berɛ kakra, mpakyɛw, wate? Deɛ woyɛ deɛ asɛ wo pɔnkɔ pɛ ntɛm. Nyɛ sɛ mpɔnkɔ ɛpɛ ne ntɛm. Ɔnka saa asɛm no nkyerɛ me. Ah! Kakra nkakra na akokɔ nom nsuo. Hmm? Mesrɛ wo, wate? Yɛmma yɛn ho berɛ kakra. Ɛberɛ kɔ n'anim kakra a, wode wa wode wobɛhu sɛ mmerɛ pa mu no, biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ, biribiara bɛyɛ kama. Ee! Hmm? Nana aba. Aka mate. Nti w'anim kakra yi. Sɛ ɔna sɛ wonim sɛ me mempene so. Yɛntumi nyɛ hwee mfa ho. Anammɔn a yɛtu yi, yɛhyɛ aseɛ nkyɛe na sisi a wo sɛ yɛ waa. Aka mate. Aka mate na ɛtwa so. Ɛyɛ ka asɛm bi ketewa bi na wo bo afu. Ɛyɛ asɛm bɛ. Ɛɛ wɔdɛfo. Atra ma ɛhye. Brekye kɛseɛ abɔ. Nsɛm no soso. Ɔdɛfoɔ tue sɛ yɛmmra ne yɛmma mmɛsew. Deɛ ɛrekɔ soɔ nyinaa menim sɛ yɛwɔ anim asɛm. Nokwasɛm. Nanso ate ka kyerɛ akyi ma ntease. Yɛbaa ha no moka kyerɛ yɛn sɛ deɛ ɛba ɛdi akyire bɛso. Nokwasɛm ni, deɛ ɛdi akyire aba nso ɛso. Nti ɔdɛfoɔ to yɛn sɛ yɛmmra ne yɛmma mmɛsew. Na sɛ ɔne nananom bɛkasa na moayɛ ho biribi ama yɛn a, monyɛ ho ma yɛn nso nyɛ bi mfa nkɔsew ɔdɛfo. Nyɛ no ano. Mo ne kasa na akontire. Aberemakyɛ! Aberemakyɛ! Ee, moakyɛ! Nananom, ɛfiti da a mofrɛɛ me nananom, monguu m'anim ase da, na moahyɛ me bɔ sɛ bi nsi so da. Nananom, mo ne kuro twa amansa gya nsa ɛdi mo akyi ɛtase anam kum kwa. Mo ne ɔserebe deɛ bɔ nkyene, mo ne yɛne mo nante a, biribiara ho nkwa atwee ma yɛn. Sɛdeɛ wo nananom sie ni. Wɔn nso kaa sɛ deɛ ɛdi akyire bɛdɔɔso, ebi asan asi bio, enti wɔadaworoma. Yɛmmisa sɛ mpo bɔne bi na wɔayɛ, anaasɛ papa bi na wɔayɛ ama no aboro soɔ na ɛho aseda no no, na wɔnhunu kwan a wɔbɛfa soɔ. Nananom adaama, monka biribi nkyerɛ mo akoa. Nananom. Monnyi mo ani nhinta me ɛberɛ a emu wɔ den yi mu. Nananom. Nananom atena nkonnwa. Amankɔmfoɔ. Sɛ nka megyina me pɛ so ka biribi kyerɛ mo sɛ me ne nananom akasa a, na ɛbɛsi saa berɛ yi mmuaeɛ biara mmaeɛ a, ebia anka ɛnsene mo tirim, nka monte aseɛ. Wei nso deɛ ɛyɛ mo animsɛm. Yɛse w'ani sa mu a, yɛn ani nnya wo. Me ne nananom akasa. Deɛ wɔse ara ne sɛ, nea aba no nso, monkɔyɛ amammerɛ na mompɛ ne korabea. Na sɛdeɛ ɛdii kan siiɛ no ara, wei yɛ mu nketewa. Ei! Afei na n'akɛseɛ nam kwan so. Fram. Ei! Sɛ ne sɛ ho ɔman kɔmfoɔ. Wada room o. Wei emu nketewa mpo no no. Wɔn se wei yɛ ahyɛseɛ. Aburo kuma. Egu nhyira mpo ni. Na ɛte kuma koduro. Na ɛbɛso abirabira. Ei! Nti nananom, mɛsrɛ mo, sɛdeɛ maka no anaa monnyi bi mfiri mu mmfa bi nka ho, momfa nkɔse ɔdɛɛfoɔ sɛ, Sei na nananom seɛ. Sɛ biribi foforɔ biara firi ho bɛka ho a, ɛyɛ torɔ na madie. Ei! Yɛ kuro yi. Yewu ba. Yɛ kuro yi. N'akontire. Yewu ba. Yɛ wura ni hɔ a na wɔ hɔ o. Ah, ne asɛm no. Sɛ yɛ wura ni hɔ a n'akontire ɛbobɔ a wo na wɔ hɔ o. Sɛ sɛ ɔman kɔnfoɔ no na atie yɛ o. Eti deɛ na ɛsɛ wo ka n'akontire. Etimi huru tena sɛ sɛ. Enti sɛdeɛ na megu so reka no, monkɔ na monkɔkaakae mo tirim. Ebia na mo nso mo mu bi moafom ɔkwan bi so. Na sɛ mokaakae na mohunu, na mobɛyi mo asotire a, yɛbɛhunu kwan a yɛde bɛfa so. Na ɛnyɛ saa a, seesei paa deɛ nananom se me sɛ mense mo no, ɛno ara na maka akyerɛ mo. Foforɔ biara firi mu ba a, ɛyɛ me ankasa me tirim. Ɛɛ, Gyasi. N'akontire. Deɛ kɔmfoɔ panyin ka no, yɛnkɔ na yɛnkɔsena no. Asɛm a ɔka sisi yɛ sɛ ebi a na emu bi yɛ bɔne a, ɔn sɛ benkum n'asɛm yɛ basabasabasa. Sɛ kora benkum a. Me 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 ne wo yɛ adwene. Wo kan wo kan nipa ne ne. Benkum benkum yɛ nipa bɔne papapapapa. Wadawuro no benkum ne ne no no ɔne deɛ ne bɔne ne yɛ patapa ne bɔne nyinaa yɛ n'ano. Woyɛ ɛna atɔwrɛnkyɛm a ɛrekɔ so yi so. Nsusu sɛ ano betumi de atɔwrɛnkyɛm sei aba. Na mframa fa ɛne mframa na ɛhyia. Mframa mmienu nso gya mpanturudu, ɛde asɛm ba. Na me nso, mehwɛ me tiri mu a, ɛna. Nipa ho deɛ nkɔ ne ɔka kyɛ ɛna yɛ kan wohwɛ wɔ tiri mu a wohwɛ wɔ tiri mu a benkum mɛbɔ odua mɛbɔ odua. N'akontire, Ɔdaroma, sɛdeɛ ɔman kɔmfoɔ aka yi, wammɔ obiara din. Sɛ yɛka sɛ yɛdi yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ benkum ano ne ne nneyɛɛ akyi a, na sɛ yɛkɔbɔ ne din kyerɛ yɛn wura, ne yɛn wura eh, ne bo fu no ebi a, ɔtu anammɔn foforɔ bi a, me ne wo nyina yɛbɛkɔ akɔdi fɔ. Nti me, mesrɛ wo a, wei deɛ nananom, mo adaworo mu. Nokwasɛm ne sɛ, asɛm no, sɛdeɛ asɛm no si teɛ ne sɛdeɛ kɔmfo panyin ka no, nneɛma bi mehu sɛ sɛ yɛagye kɔmfo panyin nsɛm na sɛ nananom adaroma anaa anke asɛm a mebɛka kwan ne adwene ho ana sɛ bia anke yɛbɛkɔ akɔforo bepɔ tenten no nso ahwɛ sɛ mu ayɛ papa bi firi hɔ aba anaa ɛboɔ no so hɔ no Sɛ gya se deɛ akɔyɛ no wode yɛmfiri ha. Yɛmfiri ha o. Sɛ Nyɛ duru boɔ no sɛ ne deɛ ɛbɛyɛ. Sɛ kɔmpanyin si hwɛ yɛn. Ɔhwɛ yɛn. Atena nkonnwa. Moabu m'animtia. Mpakyɛw sɛ ne sɛn ho? Ao sɛ ne sɛn ho ne sɛn? Yɛnyina nkra nni mu ntete nkra na mpo sɛ mobɛfa saa adwene no a, ɛnyɛ m'anim ha, m'asɔneɛ so ha sei. Ɛnyɛ me nko ara na moabu m'animtia, moabu ama bi abu na nananom nso moabu wɔn animtia. Mpakyɛw ma yɛsrɛ wo. Ne korakora. Yɛkɔgyina boɔ no so na Yɛnkɔ yɛatumi ahwɛ asase no so. Yɛgyina hɔ a na yɛbɛhu baabi a ebia na obi hyɛ sum ase baabi a yɛatumi abɛka akyerɛ. Ei, deɛ n'ani kye mmaa nyinaa yi, sɔre na kɔhwehwɛ, deɛ wobɛhunu no bɛka kyerɛ me, wae, na menworɔ me fugu mfa manhyɛ. Ɔdɛfo, wo deɛ wada ama kafra wate. Yano kɔkɔ twea. Me nko ara deɛ anka ebia mede bɛkyɛ. Mese nananom anim yɛ nkɔkɔ nti monkɔdwen ho na Nti monsan yɛbɛkɔ mmra. asa aba. Monkɔ na monsan mmra. Nananom bo afu. Fa kyɛ. Ɔmo bo mfuiɛ koraa na yɛwuwuo. Ɔmo ka sɛ ɔmo pɛ apɛsɛ a, na obi wɔ hɔ. Ɛndeɛ yɛwura apɛsɛ de bɛgu ne mu. Akwasi Abuagye. Papa. Ɛdeɛ bade na ɛha wo a wode wo nsa sum w'ano a w'ani atɔ saa saa a wodwene saa? Papa, biribi anha me o. Wo se? Biribi anha me. Me ne wo mmienu, hwan na ɛyɛ panyin? Ɛyɛ wo papa. Hwan na ɛwoo ne yɔnko? Woa na wowoo me. Na hwan na ɛbaa wiase yi mu akyɛ? Wobɛgya me. Na adɛn nti na me mahunu sɛ biribi haw na wogye nkyim sɛ biribi anhaw? Papa, mese biribi anha me. Biribi ha me anka mɛka akyerɛ wo. Biribi anha me. Me ba. Ɔbaa aduane a ɔnni haw. Ɔnni haw. Hɛ, Akwasi, ɔbaa bɛn na ɛte w'akoma? Ah, papa. Na me deɛ ɔbaa bɛyɛ dɛ ate m'akoma. Me ba Akwasi Aboagye, ɔbaa bi te w'akoma na yɛ ɔbaa bɛyɛ a. Sɛnea wonim me na me me deɛ ɔbaa deɛ ɔbaa bɛyɛ dɛ na wate m'akoma. Aboagye, ɔbaa kɔkɔɔ anaa ɔbaa tuntum? Wɔso, ɔyɛ hweahwea, ɔɔti anaa ɔwa? Ɔbaa bi te w'akoma, ɛyɛ ɔbaa bɛyɛ a. Ɔbaa biara nni hɔ a ɔte m'akoma. Obiara nyɛ me, biribiara nha me. Kɔtɔ nwo anomaa. Meyɛ abarimaa bɛyɛ sɛ wo no, te sɛ wo saa no, Akwasi mɛmfa nyɛ sedeɛ na m'ano awu. Enti sɛ mentumi nsi ɔbaa pɛ no, mehu ɔbaa bi na sɛ m'akoma kɔtɔ no so na menya na mepɛ a, sɛdeɛ woyɛ yi Akwasi saa. Hwɛ, ɔsere, wose mabrɛ o, na mentumi nsi baa pɛ, na mede ayɛ adwendwen. Ma manyɛ kɛseɛ kɛseɛ no meyɛ aka nyinaa koraa dɛ mesɛ fa firi saa deɛ no nti medwene baa ho saa Kwasi ɔbaa bɛn na ɛte wakoma. Ɔbaa ɛte makoma nka mɛka akyerɛ wo dodo biribiara nha me biribiara nni hɔ ɛha me. Mpanyin se menku me tirim poro mpanyin se baanu sua emia wose ne me. Mese me mahunu sɛ ɔbaa bi reku me. Akwasi sɛ hwɛ sɛ wa kyerɛ me hwɛ kyerɛ me ɔbaa korɔ no. Wose ɛdeɛ ba asɛm na mentumi nka. Kane na ne m'ano awu. Seesei manyini m'adwene mu abie. Ɛkwan a yɛfa so ne ɔbaa kasa ma ɔbaa te aseɛ. Wose seesei me na medi kan. Obi koraa wɔ hɔ a obi bɛtɔ so obi mɛtwe ne mu. Sɛ yɛne ɔbaa nkasa ma ɔbaa nte aseɛ. Obi di m'akyi a mɛtwe ne mu. Me ne no bɛkasa ama wo, wobɛte aseɛ. Me ba, wo sɛ woaduru mpanyin mfie so, woanyini, wowɔ adeɛ a, ɛ ɛ womfomoe. Ɔhu sɛ meto m'ani na mekaaka m'ani adeɛ na ɛha me ba yi. Me me mebɔ aduane so, mehu sɛ mm, efie ha aduane aduanesɛm nhaw. Me ma ma menhwɛ ne sika fam, afuyɔ fam, mehu sɛ biribi adeɛ bɛtumi ahaw ara yɛ sɛ baabi a ɔduru yi na wonya ɔbaa na ebi ɔbaa bi nanso wontumi nse ne pɛ saa na me deɛ mehu no ɔbaa bɛn na ɛte wakoma. Wonim nyame fɛ ade ne ne haw. Ah, daabi daabi. Akɔ na menim no no. Ɛnyɛ sɛ na woteɛ. Wonim nyame fɛ. Wonni anigye mu adɛn deɛ na ɛhaw. Biribi rekɔ so, ka kyerɛ me. Biribi rekɔ so, mebɛbue m'ano aka akyerɛ wo kɔ na wosan ba, wo boot san ba abufuo. Oh, sɛ ɛnyɛ biribiara na ɛsɛ mede abufuo bɛkɔ ho. Sɛ woka na sɛ ɛtɔ adwene mu nko ara de na sɛ mebɛfu a, ɛwɔ sɛ mebu fu. Na sɛ ɛtɔ akoma, ɛtɔ akoma so na sɛ mebu mfu a, ɛsɛ sɛ metie deɛ wɔka no. Ɛnneɛ ɛnneɛ gya ma no nka, wo bo bɛfu deɛ yɛnyaeɛ. Sɛ me so wokɔ tebea mu sei so a, me so m'ani nnye ho saa. Nti deɛ a wode ka kyerɛ me. Me deɛ nyɛ aboagye. Aboagye na wɔtaataa me dodo o. Ah. Ɛnnɛ a m'ani gye ho ɔkyena sei eh. Ɔde ɛpɛ sɛ mo taataa o. Dada no ara o. Asɛm o. Aboagye wei paa deɛ na memfa nyɛ no. Wonim biribi? Te w'ani ma no. Mm, wode te w'ani ma no. Sɛ ɔso ɔpɛ wo na sɛ wo so wompɛ no a, ɛno nkyerɛ sɛ bi a munamuna no anaasɛ dwoodwoo no. Te w'ani ma no. Ɔne wo kasa a, te w'ani ma no. Ɛnsɛe hwee. Sɛ ɛyɛ ɔpɛ, ɛna wo nso wogye wo ho di sɛ wompɛ no anaa? Anaa wopɛ no? Asɛm a woaka mahu sɛ saa ɔkaa wonnɔ me. Ah, mennɔ wo sɛn? Wo obi de pɛ sɛ moha me na wɔtaataa me na mebɛka akyerɛ wo sɛ te w'ani ma no. Deɛ nti a meka saa ne sɛ, sɛ wote w'ani ma no a, ɛnyɛ wo ne yɔnko no anaa? Ne yɔnko no nua bɛma, ahenka na ne yɔnko no no. Nti ɔba ahenka hɔ na sɛ ɔne wo di nkɔmmɔ a, ɛnkyerɛ sɛ muna no. Ɛsɛ sɛ ɔte w'ani ma no. Na wonnim sɛ mesere kyerɛ no nso a, ɔbɛdwene sɛ ebia m'ani gye ne ho. Oh, dabi, dabi, dabi. Ma no nte aseɛ sɛ wonnɔ no. Ɔkɔ so, ɔkɔ so yɛ ɔsaa, ɛna ɛbɛma me nso manya kwan ayɛ deɛ ɛsɛ sɛ meyɛ kyerɛ no. Me deɛ ɛnyɛ ne yɔnko no, manya no afɛ no, me yɛ mɛsrɛsrɛ nkyerɛ obiara. Tie, ɛyɛ aboterɛ. Obi dɔ wo na sɛ woyɛ no kaakaakaakae a, ɛbɛma nipa no koraa no, n'aba mu mmu o, ɔbɛkɔ so ayɛ. Na mmom no ɔka na wosrɛsrɛ kyerɛ no ka kyerɛ no sɛ w'ani nnye ho, wosrɛ no a, Sɛdeɛ ɔne wo nuabarima si teɛ no, ɔmma saa ayɔnkofoɔ no nwɔ wɔn ntam, na wo mmom ne ne yɔnko no wa, nti ma ne mfa pɛ nha wo a, ɔbɛte ne ho ase. Ɛno bɛyɛ sɛ wobɛteetee no anaasɛ wobɛte wobɛyɛ no atantanneɛ no. Ɔte ase akɔnnɔ. Ɛno no yɛ sen sɛ wobɛduoduro no. Ɛna ɛtɔ so bio nso, woyɛ nanaba. Ɔhene pɔn na ne ba no ho. Nti wontumi nyɛ adeɛ biara a ɛbɛha wo. Woda m'akoma so. Meka sɛ mennɔ wo a na meretwa ntorɔ. Ɔdɔ deɛ ɛyɛ akoma mu asɛm. Nti no, deɛ mɛka ne sɛ, mmunamuna ase. Womunamuna ase a, ɛmmoa wo. Ahoɔfɛ no na sɛ wosɛ munamuna a, wohwɛ deɛ ɛbɛyɛ. Wo w'ani abere a woka sɛ yi kyerɛ me, wobɛhu sɛ me ne no kasa seesei ara nso a, ka w'akoko bɛtua so. Mensere nkyerɛ obiara me deɛ. Ɔn sɛ kasa deɛ, ɛwɔ sɛdeɛ wobɛsi ne no akasa o. Sɛ mɛto so na sɛ mote hɔ anaa moredi nkɔmmɔ na nkɔmmɔ no a moredi no nyɛ ɔdɔ kwan so anaa ɔretwe ne ho abɛn wo sɛ ɔbɛgye wo afiri me nsam deɛ, ɛba saa deɛ a, sɛ wonim deɛ ɛsɛ meyɛ. Nanso sɛ ɛba sɛ ɔne wo resrɛsrɛ sɛ ayɔnkosɛm na bɔne biara nni ne tirim deɛ a, menni haw biara. Wɔnyɛ wo na yɛretaataa wo nti wonnim sɛnea ɛsi teɛ. Ka w'akoma to yam. Wonnim sɛnea ɛsi teɛ. Wonim me. Wofa ha n'anim ni, wofa ha ɛyɛ a me deɛ merebɛsra ahenkan, bɛsra ahenkan na wɔbɛha wo. Menim deɛ mereka akyerɛ no. Wo deɛ me ara nso nim deɛ me kɔma me de bɛdi. To deɛ ka w'akoma to yam. Ma ne nhaw. Why? Ɛnnɛ, M'ani abere yie paa. Mepɛ sɛ kurom ahene meyɛ adeɛ ma no te ne nsono mu. Ɛsiane sɛ ho ansa na wɔde no bɛtena akonnwa so na yɛ wɔ firi tete tenenee. Kuro no ɛwɔ yɛ na meka kyerɛ mo. Hwɛ na ɔkɔmfoɔ ebisa mo asɛm biara a moanya ano yɛ bi ama no. Ɛnyɛ saa a m'abufuhyeɛ ɛbɛba mo so. Sɛ motee? Motee? Monsan ntie na montie no bio. Wo, ne titiriw, hwɛ na woanka ankyerɛ no. Mate. Wo, w'ano atoro paa. Ka akyerɛ wo, asan aka akyerɛ wo bio. Tie na hyɛ no nso, na m'abufuhyeɛ amma mo so. Yɛate apem ɔtwe. Ha-ha-ha-ha-ha-ha! Tweediampɔn Kwame, yɛkyerɛ wo nsa na yɛma wo nsa. Asase a mpo ne amoa, wo nsa nie. Nana Apremɔtwɛ ne Ɛyamɔtwɛ, mo nso mo nsa nie. Abosomnuasa a moatwa kuro yi ho ahyia, Mefrɛfrɛ mo, mommɛgye nsa no. Ahum ne aham, mommɛgye nsa no. Adum ne adan, nananom, monyi tiridi na mommɔ trada mmɛgye nsa no. Nnua ne nhoma a moatwa kuro yi ho ahyia, nananom, yɛfrɛ mo o, nsa. Nananom nsamanfoɔ a moadi kan wɔ akuraa kɔsiesie tenabea pa ama yɛn, mo nso so yɛfrɛ mo, mo adaama, mommɛgye nsa no. Ɛnnɛ, mo nana a moayi me sɛ ɔman kɔmfoɔ, na monam mo so pɛ kuro yi yie ne ne nkankɔɔ, merefrɛfrɛ mo a, na ɛnyɛ n'ahogono so. Ɛfiti berɛ a adehye prɛko a wɔdi kan bɛhunu asase yi, ne yɛbɔɔ sese a ɛdi kan wɔ asase yi so, ɛbɛsi nnɛ dadua yi a me ne mo rekasa yi, nananom, ɛyɛ mo nkutoo na moabɔ yɛn ho ban akɔ nnuasa nyinaa mu. Mo na mohwɛ yɛn adidie mu, yɛn nom mu, yɛn nnayɛɛ, yɛn sɔreɛ mu, mpo asase a mpo nni mmoa, sɛ yɛbɛdua ama no afifi na aso nnɔbaeɛ na aso no mmɔho ama yɛanya bi adi amee no, ɛyɛ mo a. Mommɛgye nsa nom. Nananom, ɛberɛ a ɛden sei mu na mo ba, mehia mo. Atoyerɛnkyɛm bi ama ne homene so wɔ kuro yi mu. Ɛfiri berɛ a yɛkyekyere kuro yi, sɛ yɛbɛhunu owuo bi a, na onipa no ankasa koraa wapere ahwehwɛ wuo sane sɛ wanyini, wɔama no nyinkyerɛ, wadi nkyene akyɛ. Nanso mmerɛ kakraa bi no, nananom, asɛm no reyɛ adane abutu. Ɛno nti na mede ayamhyehyeɛ ne ahopeperɛ abɛgyina mo anim ha a meresu frɛ mo, nananom, mommra yɛn nsraban mu. Kuro yi mu nkwadaa ne mpanyin nyinaa atɔ baha. Kuro yi abɔ nyanya. Na mo nso so mo ne kofoɔ katakyie, mo na ɛto apinti a ɛsu frɛ mo. Ɛno nti na saa berɛ yi moatwa adaa a moaba mo nan ase, nananom. Mommra na mommɛyɛ yɛn adom na monkɔ yɛn mmoa. Sɛ ɛfiri yɛn bɔne bi mpo a, mo ara na monim kwan a yɛafa so a yɛafom mo. Mo adaworoma, monhu yɛn mmɔbɔ na momfa yɛn mfomsoɔ nkyɛ yɛn. Nananom, sɛ ɛnyɛ yɛn bɔne bi so so, na yɛyɛ nnipa bɔneni bi, anaasɛ nkurotoɔ a atwa yɛn ho ahyia yi bi na asua yɛn so wɔ saa kwan yi so a, nananom, mo onipa bɔnefoɔ no, ne nkɔnkɔmmɔɔ soɔ mo ne tiri so. Afei mesrɛ yiedie, akwanhusan, mpuntuo de ma kuro yi. Mofrɛɛ me sɛ mommɛgu m'anim ase ne mo animuanhyɛ kɛseɛ mu na mede merekɔ deɛ a, ɛne nananom, ɛberɛ a me ne mo rekasa yi, ɛfiri nnɛ rekɔ, momma nsɛnkyerɛnee nna adi. Madi kan mada mo ase sane sɛ daa moyɛ m'ane boro so nti, nnɛ, mereda mo ase sɛ moayɛ ama me. Ɛnyɛ hɔ.